Yɛde Kristo Yesu din akyia adɔfo no mu nyinaa. Amen. Ɛyɛ nkyia kɛseɛ nkɔma yɛsɔf panin odifoɔ Jacob Bechi papa anɔpɛ baabi a wɔ biara no Awurade nhyira wo. Yɛde Kristo nsɛm akyia wo ne ho kani. Nyame ma ene adɔfo nom no nwɔtwe abɔ na eduru brese ya na ɛyɛ nyame asɛm a yatu din sɛ salvation a yɛde fa Kintom TV so ɛde ama ahwɛfoɔ ɛne Ghana man nyimpa nyinaa. Ɛyɛ no kwarigide Asafo True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no ɛna mote yɛn kai. So wo hwɛ pronumo no ana yɛ bɔ no a said the last week yɛ bae no yɛ kae no. Ɛyɛ dwumadi a ɛda nso ɛwɔ yɛ dwumadie bia mu a yɛ nanso mpaabɔ a yɛato din sɛ omuni mpaabɔ kɛseɛ we yɛ season 2. Enti sɛdeɛ de bia yɛbɔ ho dawuro na yɛka ho asɛm no bɔmɔden na ɛnanso dwumadie fa ho bɛwuram abusua yɛ fifiri mu ɛnome ɛna deda nipa so a ama nipa ɛwɔ ntwetwɛdɛ wɔ abrabom. De Yesu Kristo baayɛ no ogyina tumi a ɔwɔ so emunimuni enso pa bɔne firi nipa so. Nti awie brem no onam odifoɔ sɔfoɔ Sabaka ni Jacob Bechi so ene na pamfo a ɛyɛ nyame adwuma no kurom so ɛpa wɔgye ɛma nyame ma nyinaa. Enti boaboa ho na 6 April no a ɛdi anim ya no wohwɛ maka bɛsɛ na atwem yɛnsa. Boaboa ho ne bɛwura mpaabɔnim kwasiada na yɛhyɛ aseɛ no akwankyerɛ wo hɔ a yɛbɛyɛ ɛde adi mpaabɔ n'anim na n'anwummerɛ no yɛasae atoa mpaabɔ no so ɛyɛ deliverance service. Nti wɔ hawa da wo so biara no boaboa ho ne fa bɛwura mpaabɔ nim ne dware bɛtoa mpaabɔ no so ne brada ukuada yawada ifiara natwo na yɛwie mpaabɔ no de akwankyere twatoɔ agu akwam ama nyame man so de wɔgye ne fa hodi akɔ antena yɛ. Iti frisaria ne boaboa ho na on the 6 April no bepiem Kumasi Sokobai Wood Village uti branch number no ɛyɛ 0243 819756 MC afo no ɛde beto TV ne so. Iti dwumadie ne kɔ so no number no bɛda TV ne so pɛ fa na eduru hɔ a wafrɛ na wagye direction aba dwumadie no. Kristo nhyira yɛn da. Amen. Ayɛ nyame asɛm a yɛde ba ne nti yɛbɛbɔ mpaeɛ na mpaabɔ no akyi no deɛ Kristo wɔ ma anɔpɛ so yɛde atoa so deɛ bɛma yɛnua Sam ɛde akɔ mpaabɔ. Sam bɔ mpaeɛ ma yɛ. Omenase ahofo yɛbɔ mpaeɛ. Nyankopɔn ne aba nkɛseɛ de nyinaa stomfo yɛde wase hyew nyam kamfo din sɛ ayɛ ɔpɛ otumi no ahoɔden so abɔ ɛka nipadua ho ban de bɛdo Kintom TV asodwam ebrebia do bibia so wakoa David de wasɛm brɔ man kɔso aka na bɔ ne chidom na onkunkuru tumi no wogya de ma ne dama ne de ka wasɛmpa no ma ne kɔso anya kɛseɛ na asɛm yɛ bɛ akrati ato akoma so na wɔde abɔbra na nsan wiase na bia ɔnya yira ba wo tumi kɔso aka onam ya hoɔden da. Amen. Amen. Yo yenua Sam Awurade nhyira. Yo nyame ma ene adɔfo no ma yɛne mo hyia ɛwɔ Kintom TV so mɛsrɛw sɛ ɛne yɛntena kɔpem sɛ nɔnkono bɛbɔ dɔhwere baako dwumadie yegusu a yɛka nyame asɛm no na sɛ de bia yɛka no botaa de ka nyame asɛm no nyinaa sɛ ɛda de akyire no onipa bia betimi enya nkwagye de ama ne kra ampa. Enti sɛ wɔhwɛ me na wuti Kristom na wonyame som na wo som no enwie pɛyɛ a sesɛ wabrabɔ sɛ wo hwɛ me na wo nkwa asɔre bia mfa ho ma Kristo a so mitofo ewo Kristo sɛ bagye Yesu Kristo di na ɔma nkonkron na watuma so tene ne aba. Last week no ye no be kasai na asɛm a ye de ba ye na tudin sɛ Onyankopɔn ebebu atiasefo ene awufo atɛn ampa. Nti wabrabɔ bi a wo bobia no hwenie. Yes. Anopai ma asɛm a mede ba no matu din sɛ o Kristoni bɔmɔden sɛ wudin ɛbɛkɔ nkwa nwomam. Yes, the book of life. Hallelujah. Amen. Bɔmɔden sɛ wudin ɛbɛkɔ nkwa nwomam.
Sɛ sɛ ewiase we na yatim ani abraba ebi ba ewo Kristo mu a awerɛho ya na ebinom adwe yɛ wɔn sɛ nyamesom no menya bewura mu wie a menya nkwa wie ɛnyɛ nokorɛ. Praise God. Amen. Ansa na obi benya dan nkwa no yɛwɔ abrabɔ bi ɛsɛ sɛ wobɔ. Yes. Inshanka Yesu Kristo den da. Amen. Di saa abrabɔ no sɛ wanhuru na wammɔ bi a wodi ntimi nkwa nwoma. Dabi. Enye yi. Sɛ yɛkasa nkwa nwoma a ɛyɛ nwoma bi a ɛyɛ kronkron a otwedie bo Nyankopɔn no na ahɛdaayɛ. Yes. Ɛyɛ buku bi. Yes. Jeme so amen. Amen. Ana saa buku no watwerɛ Yesu Kristo din agu soro. John said textbook ya ye marking kan. Buku bu on makofa ya twerɛ so mathematics. Let's say mathematics in kwan wom. Ampa. Ya twerɛ so religious and moral education. Beboa. RME anameboa. Yes. Na ya twerɛ ne saa. Praise God. Amen. So bia mu a title no a egu so no. So just here. Yes. Ɛho nsɛm ɛna wom. Ampa. It is sana nkwa nwoma me na obɛka ho asɛm yi no. Yesu Kristo din ɛna gu buku n'akyi. Yes. Tieniye. Yesu Kristo din ɛna gu buku n'akyi. Me so am si afọ mo fa number no nto so ma me. Ehia me pa. Yesu Kristo din na gu buku n'akyi. Ana yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn nso din ahyehyɛ nwoma nim. Yes. Enti saa nkurɔfoɔ no wɔn na wɔyɛ qualified to heaven. Ampa. Asema me kan obi a wadi Kristo adi a wote aso dem tie me yo. Dem bia say na me ka say heaven no aye pakɔ no wiase ni wɔn fa ho. Debi. So just here. Yes. Enti mu a mo pe nyame ncha akorɔ. Dodo a ɛpɛ dan kwa. Ana me tumofo. Na sɛ woni Kristo nsu a bagye di efiri sɛ ewiase we na yɛ tim no sɛ wanya nkwa a ɛda di akyiro bɛ mɔbɔ. Ti ma sɛ mato di sɛ o Kristo ni bɔmɔde sɛ wudi abakɔ nkwa nwomam. Shanka Kristo di da. Amen. Revelation chapter 20 verse number 12. Atamuda yɛhwɛ die besie. Sɛ so hwɛ wiase we na yɛ tim. Ane niema akɔ so a eniba bebre atwe afri dan kwa Kristo ade ahyɛ yɛ bɔ no o ma dwe afri so. Nti atamuda yɛhwɛ de bɛkɔ so. Revelation chapter 20 verse number 12 to 15. Revelation chapter 20 verse number 12. Watch us say. Na mehuna wufo anketewa ne akɛseɛ. John say abra otwedi apopie nani no. Atamuda wa asɛm na ɔka no. Yes. Wɔso ohuru wufo anketewa ɛne akɛseɛ. Sɛ wogyina ahengua n'anim. Sɛ wogyina ahengua no anim. Na obiebie nwoma mu. Praise God. Amen. Sɛ Bible ka sɛ wufo anketewa ne akɛseɛ a wɔkyerɛ wɔn mu a ɔmo bedi yie nye sika nye din. Yes. Ɔmo ne akɛsefoɔ no. Ampa. Ana nketewa no si wɔn mu ɔmo wahyeɛ no. Titobi diefoɔ no. Ahiafoɔ no mɔborɔfoɔ ne wɔn mu aka. Yes. Praise God. Amen. Na kyerɛ sɛ there is no division ɛwɔ Nyankopɔn atem wɔ n'anim. Dabi. Ti John so ohun sɛ awufo nketewa ne akɛseɛ. Wɔn nyinaa gyinagyina ahengua n'anim. Wɔn nyinaa gyinagyina ahengua nim. Na obiebie nwoma mu. Na obiebie nwoma mu. Na obie nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma nim. Ti abira John wuru sɛ wɔbiebie nwoma mu no ɛna ɔsɛ bie nwoma foforɔ bi. A ɛyɛ nkwa nwoma nim. Saa nwoma ne dide ne deɛ bɛyɛ. Nkwa nwoma. Hallelujah. Amen. Ɔdɔfo a wohwɛ me na wotie me. Bibisa na ɔbɛn sɛ edi nwoma bɛn na wodi wɔ mu. Nwoma bɛn na wodi wɔ mu. Nwoma bɛn ɛna wodi wɔ mu. Ɔnso ɔse obiebie nwoma mu. Nipa bia ne so before so bɛba asase wei so no. Yes. Dwumadi a Onyankopɔn hyehyɛ ma sɛ nka bɛyɛ bedi dwuma wei na so aba pa no na watwerɛ. Ampa. According to wokan ye ka na sɛ Psalm 139:16 a wɔse ansa na onipa bɛba wiase no na Onyankopɔn atwerɛ ho nsɛm. Ampa. Yamage ukɔ wiase abusua nso ɛna ukɔ piem. Abrabɔ wei na ɛsɛ sɛ wobɔ. Ampa. Praise God. Amen.
It is our choice and somebody good kratamu we are. Obanu abrabano one money said you are small one. No so no Job wakache or say watro ho nsem ya. Tro ho nsem ya. Ti ba sa watu ni sha. Bomani Saudi abakọ nkwangumam. Ampa. Eti John si wo huru sha. Wabiebie enwumam na obie nwoma foforo bia ya nkwangumam. Obie enwuma foforo bia eye nkwanguma. Hallelujah. Amen. Ya preach ye ni e kasai. Sam. Wobi wo honu mu a enwuma ni di wom eye apetesefo nwuma. Apetesefo nwoma. Bia ba. Praise God. Amen. Obekọ no na ba una no lady na frɛ no. Akwasi menza na no obeje kwota metwre. Praise God. Amen. Eno nansa ne den so osuma yabra akora bi. Yeso wo fa ase no onso beje half. Well catch the wanya huhu bi. Hallelujah. Amen. Na ba una no at check kani nyina e bia so date wo ho. Praise God. Amen. It will be shiny. Me pacho me bro. So wura na setena mu a. So jase. Yes. E ka wode e wo bia ba no. Etimi tua rent. Me na me ka cho. Yo gofo mu onso a. Won mu de e wo ahyewofo nwumam. Me na me ka cho. Adum zongo. Praise God. Amen. Ghana from Penifo, me pamucha wo. Enoma esay nipa brabo. Na ema oman ejicha no. Ya munhwam hu ye. Na wo himpom mu a. Na ono so ne ahyewofo lem. Ohini mu a. Wa no afa bi no ordinary to atena land cruise adi tente glass. Obi ehunu no de ne ko. Jembe so amen. Amen. Safo ni nyina awie ye ojem. If you say, when you go past somewhere, you can. So what to me, I'm a madam who didn't come Unyankwa. Jamen so amen. Was you be a woman? Now, obeying woman for Frobia, be a woman for Frobia, a young woman. Hallelujah. Amen. Obitia saw them. I would have hope. Say what that Yenina, Tinyamifie, collection, wine, one night program, I can see, Nelson Obefo. It will be on one, Nidi, our bay for woman. Ampa, Kaire. Praise God. Amen. Ya kuchira Nidi, our bay woman. Bayelist. To a qua. Na ya budi, ya bobasa. Or toss na kunya sinchai. Praise God. Amen. They say, I no pay. Maybe so, sir, and woman bay, and no dear woman. Ghana for kiss of war. Ghana for them is home for. Do I actually Tom TV? Me pamochow. So oni ba betas ase wo so na braba oboye na setena na wan tremo kristo mu a omobo so pampa ti asoma me no kan ye if you say onyame asem emu otumi amen. Revelation chapter 20 verse number 12. What was I? Na me huna wufo nketewa ne akese. Eti Jones wo huna wufo nketewa ne akese. Se wo gyina ho nanim. Se wo gyina henwa no anim. Na obiebie ngomam. Na me huna se obie ngomam foforo bia ye nkwa ngomam. Na obie ngomam foforo bia eye nkwa ngomam. Na wonam nsem wo twe wo ngomam no so. Na wonam nsem a wo twe no ngomam no so. Bu awufu atan. Ebubu awufu atan. Se de wo nyina nwuma te. Praise God. Amen. Na chesa abraba ye bo no hwiase wem no. Obi abenya nkuntabuo. Ampa. Iti wabraba wo bo no se wa mo no se de eso Kristo ani na fata nyame asem a wudi nkonkwa ngumem debi orofa wo hwame bibisa no pai se enguma be na di wom so enti ubewu ama wudi apie nkwa ngumem hallelujah amen ti asem ni ye ubewu ama wudi apie nkwa ngumem se Yesu Kristo ba so obefa wo tefo akwa wudi ebekọ nkwa ngumem ana Jano pai o Kristo ni abankwa orofo waji Kristo adie dudu a ahwame enwuma be na din wo mu Shanka oba adie din da amen ya na ebinum wo ho a obetimi anase nipa bi wo ho no asam omutimi ni onyankopon enya apam e wo nadwumem tini ye abraba ye boni nyamso mu no obi betimi ni nyankopon enya apam e wo nadwumem beda temuda ni di nkonkwa ngomem yes
amani pa bebrebe ha sa asema me kan yo ho ha e yasem mu oduro it is all show me na tumani wo ye Kristo somafo wo te aso dem dwumadie bia wo die bia emfa nwa ho fa nwa ho emfa nwa ho da dabi na bon presa wo di abakọ nkwanwumam Shanka Yesu Kristo din da amen ya na obo hon man ana ya wumitum me ya bosheba praise God amen me ya bosheba me na asomasi na mo fa na asomasi ya kura na ya de asore ne bae na papa yesofo me papa na ho ahwan ana me kura me papa kura yesofo ya kura na ya de asore kura ba kurom ha hallelujah amen no onyankopon cheki ho dabi abraba wo bo e wonyamsumu no eno na e qualify say ubenya nkwa anase wunya nkwa ampa je oni babu ho no a wo mu ne onyankopon benya pam e wona dwuam but atamuda anase Yesu Kristo ba o mu di nkwankwa ngumam Matthew chapter 21 Matthew 7:21 hwase bu mama e True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village Oti branch e na no pa mote enka no ampa ukura bia ya mpabo sofo odifo Jacob Bechi wonna dwuafo ho a ebo nyankopon di wonu kurim to ukura bu ho no ma tuanamo na bra ne nyem mpabo amen amen Matthew chapter 27 verse number 1 Matthew 7:21 Matthew chapter 7 verse number 21 what you say enyo bi o se me say urade no tinanu Yesu so ba no anu atwi ni pa atwi si bribi so say wọ́n mu de wọ́n ato adifo sam so wọ́n na wọ́n de wọ́n ato asanka dwuma so wọ́n na wọ́n de wọ́n ato sɛ meyɛ sɔfo ba meyɛ bɔhyɛ ba ɛne edie wo do a ededa Yesu wɔ Kristo mu a ɛde hoahoa ho no na yɛnyɛ tere ne ade no ana wɔka kyerɛ yɛn sɛ enyo obi o se me sɛ urade no enyo obi a wɔ se me sɛ urade ana obɛkɔ ɔsoro ahenniam ana bɛkɔ ɔsoro ahenniam na deɛ wɔyɛ magya wɔ soro na pɛdeɛ no na deɛ wɔyɛ magya wɔ soro na pɛdeɛ verse number 22 yes na ɛda no hallelujah amen bibisa ɔdɔfo a wɔhwɛ me enti Kristo apɛdeɛ no yɛ bi onye utimi trans account sɔfo ho asɛm sopa ne saa hallelujah amen uti nyame na ase o na so nsachi den better no akɔ heaven better na odi akɔ nkwa Inshallah ba de di amen what's the call verse number 22 what you say na ɛda no what's the ɛda no enipa bi bɛka kyerɛ me sɛ tiani yo me say so won hwɛ ye no ahwɛ wa kwan yi a woni nyagopɔn benya pam e wɔ na twumam but nkwaje wunya bi I'm telling you et Jesus so no na kasa no ɔsɛ yes ɛda no enipa bi bɛka kyerɛ me sɛ ɛda no a wɔka no yɛ atamuda the judgment day niam abesisie tinam di ka kenka revelation kyerɛ no to ɔsɛ ɛda no enipa bi bɛka kyerɛ me sɛ enipa bi bɛka kyerɛ me sɛ awurade yɛmfa wo din hyɛnkɔm na yɛmfa wo din to ahomɔne afei yɛmfa wo din to ahomɔne na yɛmfa wo din nya ahoɔdenneɛ pii anaa ahoɔdenneɛ pii nti yɛmfa wo din nyɛ anaa ɛno na mɛpɛ maka kyerɛ wɔn sɛ hallelujah amen me deɛ me odifo Jesus mehu asɛm bi a meka bi aso bam ɛbɛbam hallelujah amen wo hyɛ nkɔm a ɛntomfom but wɔn wɔ yɛre ntam te sɛ nkoye hallelujah amen wonya brɛ ne atagye ma mpabɔfo but wo yɛre de woni tama no wurade bɔbɔ ne nkyɛ amen wɔ se ɛda no nipa bi bɛka sɛ awurade yɛmfa wo din hyɛ nkɔm na yɛmfa wo din tutu ahomɔne ghanafoɔ dinfoɔ binom mama nyamesuro ne tene ne aba fifire mu tagyira maso o sese dodoɔ no ankɔm hyɛ mu hyɛ nyinaa dodoɔ no a ubeyi obetu kwai prosperity dodoɔ na ba bɔne de ohunu nka motivational speakers wade baba ne nkyɛ amen mesemasa mato de sɛ o Kristo ni bɔma ne hyɛ wodi abɛkɔ nkwa nwomam eti Yesu Kristo si ada no nipa bi bɛka sɛ awurade yɛmfa wo din hyɛ nkɔm na yɛmfa wo din to ahomɔne na afei yɛmfa wo din to ahomɔne wotena wɔn sa na ɔmu tigu fɛ na tea hallelujah amen ɛtwerɛ ha obi bo Yesu din a away timi to ne nan na mu nyina mu gu timi to ne nan kyɛ sɛ ɛnsɛnkyerɛnne bebree ana odi Kristo din ɛyɛ twasobra ɛntoɔso no toɔ sɛ yes na yɛmfa wo din to ahomɔne na yɛmfa wo din nya ahoɔdenneɛ pii anaa ahoɔdenneɛ a ɛwowɔ adwumam
Ani wiase wam ti awurade yɛmfa wodi nyoni nyina biana. Matthew chapter 7 verse 23. Yes. Ɛno na mepɛ maka kyerɛ wɔn sɛ. Ɛno na Yesu Kristo so ɔbɛpɛ maka kyerɛ temu da wɔn mu ɛbɛbɛ pie n'anim na wɔn de sansɛm no ɛkeka eyi wɔn ano sɛ. Mehuru mo da. Mehuru mo da. Na momfiri me so nkɔ. Momfiri me so nkɔ. Mo a moyɛ deɛ ntene. Mo a moyɛ deɛ bɛyɛ. Moyɛ deɛ ntene. Hallelujah. Amen. Adeɛ bi a ɛntene bi ayɛ bɔne. Ampa. Nti bia na wo hwɛ me woyɛ nyame dwumani. Adwuma wa pa ho. Beboa. Yes. Yɛka adwuma no awɔsu ti wonka ho. Nka ho. Korɔ no Onka ho. Nyinsɛn go. Onka ho. Praise God. Amen. Nanso wo de honhom no twa nkurɔfo nkontompo. Ampa de bu nkurɔfo. Maame no ana no wo frɛ no ɛka kyɛn sɛ wohunu ho asɛm bi ɔmfa sika mra ne fa kɔ yɛ akwankyerɛ no woyɛ hwɛ sɛ nyame na de kyerɛ wo. Ɛyɛ keshi ɔboa no ana hyɛ. Ɛtɔ da ho. Nyankopɔn yɛ no ɔmpɛ sɛ ne di ho bɛgu fi. Ampa. Etu obi timi di isu ayisu nyame din etwa nkontompo ɛwɔ baabi nanso ade korɔ no a wɔkyere mpakoro na akɔyɛ yi ɛno nkyɛ sɛ nyame na de kyerɛ wo. Ai. Yes. Kekani me bu ma na. Eti message no America no. Sa wanyere wo ho a me se wo bɛyɛ bregu adwuma. Ba bregu. Nyankwa. Wonya nkwa. Debi. Eti ebinom a mode mo ato so sɛ yɛ wo metum me wo fa na de asɔre ne baaye. Yɛ ne de asɔre ne beti nkurom ha. Na mo di bɔne wɔ sumase no mo nsakira o. Na Onyankopɔn temu adwana nim hɔ yɛ ma bribe. Debi. Nti nyɛ wadwen sɛ preaching na wo preaching akenkan na wo kenkan wakɔ heaven awie. Debi. Praise God. Amen. What shall you man na so dem wakɔ heaven awie. Hallelujah. Amen. Sika no wo yi de bo anyam ye adwuma ne asɔfo no ɛno nkyɛ sɛ wakɔ heaven. Wa brabo no nnwuma na bɛkyerɛ. Na eso nyam ye ni. Ishago ba de dida. Amen. What's a call? Na ɛno na mepɛ maka kyerɛ wɔn sɛ. What's mepɛ maka kyerɛ wɔn sɛ. Mehunu mo da. Mehunu mo da. Na momfiri me so nkɔ. Momfiri me so nkɔ. Mo a moyɛ deɛ ntene. Mo yɛ adeɛ bɛyɛ. Moyɛ deɛ ntene. Eti onima bi hɔ no mu a wo bɛwu ne sɛ nya bɔne bɛtɛntene onyam ye ni. Ampa. Sɔfoɔ na ɔde ayi bi agu n'anum sɛ yɛfrɛ no ekikime na ɛbɔ ne kyekyere ma se. Ɔmo sa afrɛ no bieja. Hallelujah. Obi tɛ ɛmɔru bam ɛhye. So ɔde aseɛ. Ohu nipa na no wabu na ten sɛ oyedeboyeni. Bɛrɛ sɔfoɔ mbusa sɛ ekikime no wagya anom. De bieja gu ne kyekyere ma se. Difoɔ sempaka ni dwumani na ɔno so gu ne kyekyere ma se. Ɛbɔ na ne nko a. Open na hu obɛkɔ na ɔhyɛ toilet so. Na ohua. Praise God. Amen. Saa ekikime no wɔn de gyina wɔn kyekyere ma se a. Ɛbɔ te sɛ deɛ obi ahye wi o. Ampa ɛbɔ. Yes. Ɛyɛ wi na nkurɔfoɔ binom ɛnom no na ɛwɔ faase no mu bia. Ampa. Busa na sama so ti aseɛ. It is so show me now boss abra no bia. Sakra wotwe anya satamu da wo bɛkɔ kyam. Ampa. I'm telling you. Yes. Fo aso. Shago ba de da. Amen. When Nyankopɔn tifo so ti aseɛ. Yes. What the Kristo dia ton ho so na ɔno so so. Maame. Sɛdeɛ ɛnioma sitia no. Me wa haba bi ne aduro bi wɔ hɔ. Abibiduro. Je na no nom. Na wa woro mo ntete kakra. Habai. Difo. Okwa sori o. Okwa sori. Wa woro mo ntete kakra. Ya asane nansa. Awon betete. Hallelujah. Amen. Wutimi kan chem se nyame hum na tiw mu. Na bi oboa. Tabe na mo ka se nyame hum kan kwasiafo ho. Na bi. Shago ba de di. Amen. Dwumadie bi a ye den so ase, mo mfiri me so nkɔ. Mo a mo ye de ntene. Enti abrabo bi a ye ba, ɛne nyame asɛm ba bra, anase nyame asɛm kasatie bi anase wantwe wɔn mfiri ho a. Unyankwa da. Wudi ntimi nkonkwa ngumem. Bokojim. What ya saw them when you sike ko bia adwuma na ko bia apetashi bia ba. No atwa ni mu nyame na aye. Praise God. Amen. Say nipa da seni Onyankopɔn bom no mari nsanse. Mari nsanse. Whatever one ncha. Amen. Etie pinu mu a me pamcho bebre. Ewiase japade ani wiase abrabo afa mu nomum. No mo pu nyame asam ani mu trene ade no. Mu hweye. Na nkwaje ba ko pe. Yes. Before say udi be pie Yesu Kristo ne nkwanwuma no mu no enya senketoa Shago ba de da. Amen. Enti obi a wotemi nsemi no oyo no wase obi a wotemi nsemi no oyo no me de betu obadwemo to na ba obota ne so re ho fa no esi wa mame Mr. Mato di so Kristo ni bomodin se udin be kon nkwanwuma. Yes. The book of life. Amba bomodin se udin be kom bomodin na betenya me mu ne wanya nkwan fa so be na wo so Shago ba de da. Amen. Tinanu Yesu Kristo bae no. Obetu enipa nyina fo se. Dwumadie bi a ye die no. Ye hweye.
na ade ba ko pe na sese yenye mu anigye. Matthew Luke chapter 10 verse number 17. Luke chapter 10 verse number 17. What you say? Na eduoso mienu ne san de anigye ba beka say. Ebrebi so na Yesu Kristo soma. Esuafo ni nipa bi so mkoka ahine no asempa. Nti omo koye no odi tumi hye omo say omunya ahonenie bebre. Nti omo koye na mpa so enioma yeye. Eti eduoso mienu a Kristo soma ho no. Wonyina say de anigye beka say. Wonyina de anigye beka say. Awurade Nyankopon. Awurade Nyankopon. Wudinti. Amoni popra won ho ase amayen. Amoni popra won ho ase amayen. Ani Yesu po say won say. Yesu so hwedi no akacha won say. Me hunu say. Satan free so ahwe ase say nyinam. Satan no akasa free so ahwe ase say nyinam. Me hunu say. Satan no akasa free so ahwe ase say nyinam. If you say to me bia no won ma ani Nyankopon to me say. Ede mo a mafa Kristo achi na makọ ba bia kwaji jinuro ensanchani nti mo nsakra madwen. Anyesa mudi entimi kwankwan ngumam. Ishaga oba de din. Amen. Twaso bra. Luke chapter 10 verse 19. What you say? Hwe. Me mamu ho kwan se muntiatia wo. Na me na mamu kwan se muntiatia wo. Ene anyanya nkyere. Ene yenya nkyere. Ene atamfo ho din nyina so. Ene atamfo ho din nyina so. Na bibia ntumi nya mo hwe. Na bibia so ntumi nya mo hwe. Verse 20. What you say? Nanso yemu de. Na wemu de. Momo ne nye. Momo ne nye. Sa mo ne abra wo ho ase amamo. Hallelujah. Amen. Yesu Kristo na ekasa no. Wo say say ye bom paye na obi yare yes na ayare saba ma ya mi ani nyi bebre wom ampa so obi ba kwantuo na oba na ase na ye bom paye na adanse ba e ma ya ni anyi bebre wom enye say anije na wo je nyame e wo say nyame fa wo so eye biribi a wo ani je say nyame tumi wo ho so oti ase no wo ho but Yesu Kristo asema wo ka no opeso o kire say e ma ye no nto debi so ti ase if you say sound your ma we nyina no ebeba na wiye ampa so onipa nya krata na otu kwaya onza manichi obasaba owo ni ho hallelujah amen yade ni ho praise God amen it used to so to for say obi aye sound your ma we nyina hwia eni kwase ya mi eniche said ye asomafo no esusu ye no ampa shaka excuse de da amen orofo wo hwe me o mindset wo henfa mindset wo Kristo o mindset o Kristo ni o mindset wo hen e was so anase wo soro shaka suso de da amen kabra wo sai Luke chapter 10 verse 20 what you say nanso yemu de wasina yemu de momo mani nyisa moni abra wo ho ase amamo mani nyisa ambani abra wo ho ase amamo nemom if you say sa dwuma de wa nyina no enkura kwaje dabi jemeso amen enkura kwaje sa wo bom pam obi wo to no a eno nche sa wa do have ya wie dabi shago excuse odi amen so bom pam me pacho obinya awo a eno nche sa odi kwankwanwum dabi wa bra bo da kire ampa wo firi nyame fi a ukofia abrabode sanete shago ba de di amen paso bra nanso yemu de wasina yemu de momo mani nyisa moni abra wo ho ase amamo mani nyisa ho mani abra ho ase amamo nemom momo mani nyisa wo twa mudin wo soro momo mani nyisa wo twa mudin awo soro be glad your name is written in heaven yes in the book of life ampa aruna saudi ko piemu a wani je wi opeyo yes Yesu Kristo na kansa ntorofo nyame ba me pacho bebre dwumadie bia wudi na asase so dwumadie bia wudi no Kristo mbia no bo wadwen pose o behave akọ na so unya sa mentality no a se okobone bi ho a uyam kura be hyew yes na nkonkron so beta wachi amwatuma sa bone no ho nshanka oba de din da amen ewiase we na yetimu no ba bia aduru no bonsam ayin ho de wo hunamu ampa anu obawura nipa binumu asofo binumu adifo atrofo common sense fo bi anu omo twi nipa atwen afiri enkwan wo man so heaven ewo ho ampa jemeso amen so won so ya wa bro baba disqualify on se Ghana hakura no so obi tu kwai akwa America wanya passport obetima kwa free play wontumi nko wo de so obi kura ye ayi sa process no kura na hwe questions ebusa no obi abodam ewo embassy obi timbodam o embassy na nsan ayi airport wo se hehe na obi chese wabo naked adaya wo so mane nko o refuse no wabodam eno kura ya asase so die o
Shango excuse Odina. Amen. Heaven. Can say Revelation chapter. Medicam what can look wrong? Can Revelation chapter 13 verse number 4 to 8 go? Revelation chapter 13 verse number 4. Verse number 4 to 8. Na okoto watwe ase no say. Tieni o John na ehunu sani swade hunu. Se ebinum akoto otwease a oye bonsam no. Ampa. Ebinum akoto no. The social wiase a ye wom sesi no a wo mo adodo no a be se 90% a wo madi yie a wo manya platform e wo TV so e preachie e biebie session dodo no wo nyina nyame aginem. Dodo na. Yes, o makoto tunduro o mafrem. Obi ayo se nyame na pagya no so nya no kore. Oboa. Ni nasi bebe so. Yes. Hallelujah. Amen. Go. Revelation chapter 13 verse number 4. What was I? Na okoto watwe ne se wode ahode ama boa no. Eti epirima okoto Satan say ene wiase wem no Satan e wo tumi. Na okoto aboa ne ka say. Ebi ne si Brazil ebire bi atwam no. Eto okoto aboa ne ka say. Hwan no wote se aboa no? Hwan na te se aboa no? Na hwan no betumi ne nakon? Hwan ko na betumi ne nakon? Na omana no wode ka asenkese. Nti omana no a wode ka asenkese. Ene abususem. Ene abususem. Na omana kwan abosome aduana mienu. Eti e woni pa bebre wasase we so a wo ma bewura Kristo sumu so tiase. Yes. Ebirim so adi abosumachi ne okoto achi. Ya mo kasa tie Onyankopon ene na asem. Na no mkoto ye say wo besi an 10 commandments ekura dwuma munim. Dwuma munim. An Bible na ntwere dwuma man. Enye bone ampa. Enye bone. Ana ebinim guso. Ose ade nyame kire dwuma mo nka ho. So tiase. Ose ya ntwere no nko ade na chese ye. Bekan. So hwe ya. Otadafo bi be se watwe no wakoma. Eti ne aba life so a ye ka no kura sam de kire no. Eti so pankwa na wo hwemo Kinton TV so a me so odofo bowode se obeye tren ya de na odi akonkwan mem. Yes abebra togu. You shall go about your thing. Amen. Revelation chapter 13 verse number 5. What was I? Now when no betumi ni aboa na kon. When go betumi ni aboa na kon. Na omana no de ka senkese. To omana no de ka senkese. Ene abususam. Ene abususam. Na omana kwan abusumi aduana mienu. Keka babo. Na obie na no ka abususam tie Onyankopon. To obie na no ka abususam tie Onyankopon. So be kan din. So be kan din. Ene ne ntomadan. Ene ne ntomadan. Ene wona wotete so ne ho abususam. Yes. Verse number 7. What was I? Na omana kwan say. Omana kwan say. Ontu awotefo so sa. To our temple so sa. Na woni wo so nkonim. Na woni wo so nkonim. Na omano musuakuo. Na omano musuakuo. Ene nkrofo. Ene nkrofo. Ene kasa. Ene kasa. Ene amanyina so tumi. Ene amanyina so tumi. Na wona wote se asaso nyina ba bekoto no. Na wo mo tete asase so a onyame asam nti wo mu. Wona wo pa Kristo din. Wona wo hwe nyame fufura ti da kwai no. Wo nyina kutu Satan. Na wona wo mfiri wiase asehye. Na wona wo mfiri wiase asehye. Antwe wodi egwama a okunu no nkwanwuma mu no. Na wo ntwe wo no mu din anhye Yesu Kristo nkwanwuma mu no. To wo so sa. Hallelujah. Amen. Ti se wo nhwe ya. Wo din ebeko Satan nwumam. Ampa. Na na be ya pam baako. Na ho ye nioma ensem fata. Nti nyame asamra ya ka no. Enkwagye wo mu o. Na enkwagye no so eya nkurankure. It is a sofo na wudi na chie no. Se onkyerechero enkwagye kwaya dwanegyan. Dwanegyan. Yes aba brato agu. Ampa. Hallelujah. Amen. Se wudi ebekọ nkwanwumu a communion kurase se wudi bie. Communion. Yes. Se wani communion wunya nkwa. Omasu uni communion. Wunyi nso masu ba uni nkwa. Praise God. Amen. Then sorry ma bebrebe tete so dem a ni etwa man bet ni luto. What you ya sorry ba what ya saw them o ye luto forecaster. Ubenya nkwa. Unya nkwa. Praise God. Amen. Oti abam na ono so bokro no ubenya nkwa. Unya nkwa. What ya konwa so yo hene no ton sase ma nipa mienu ene miensa sase ba ko ubenya nkwa. Unya nkwa. Hallelujah. Amen. What ya saw them onya na yere ho ade ubenya nkwa. Unya nkwa. Orofo me se nkwa je mu odu. Ampa. Before so ubenya bie no esasa wonante Kristo apede so. Yes. Shango Yesu Kristo din da. Amen. Yo ni baby ho ma wo man kase hunu se wonum din ekọ nkwanwumam. Ni baby ho. They knew say ya true mu din won nkwanwumam. Exodus chapter 32 verse number 30. Olofo ahefa na mpache ugina bia wo. Anopai me bisa wo say wo hwa me won kwa asore so tiase bi wo so anu na akwa asore mbisa say ugina bia we. Eda megwa suru ho. Midi matari be kuta megwa godi Yesu achi o wo paradise tromu ho ho wo be fan na akọ abrabo we obi a wo wutimi dwine obi ho adwen bone timi di ne kwaduro so ekotu na du wo be kọ heaven
Shanga Yesu so dida. Amen. Keka wa no yenko. Exodus chapter 32 verse 30. What you say? Na ade ten no. Nti abra Israelfo anam sra so ho a boni ti omu wuwo no. Ade ten. Mose ka kire man say. Mose ka kire man say. Mo de moye bone kese. Mo de moye bone kese. Na afei. Na afei. Mefro ko urade nchen. Mefro ko Yehu Nyankopon nchen. Ebia metumi apata ma mo bone no. Ebia metumi apata ma mo. Say na ya bone am aye no Nyankopon de bechem ko. Verse 31. Yes. Na Mose san ko urade nchen. Jampa Mose tuan mo ko Nyankopon nchen. Ano ko kan say. To ko ka kire won say. Oh, bone kese no man aye. Bone kese na wo man aye. Na wa yesika anya me afa. Afei wo soma bosom. Na afei. Wo tu nuro. Yes. Wa ye no man sam fata. Ampa. Nti afei wo twedi ampon. Na afei. Ya afei. Se wodi won bone be fira. Se wodi won bone be che won mo. Na se nte sa. Se won fa nchen so de a. Pepa me nso me firi enwoma a watwere mu enu wo no. Me di firi won kwa nwumam. Yes. Mose ne kai. So for nyame djuma ni. Shabakani. Mose wa kukuduru. Udin ebekọ nkwa nwumam. I very serious. Very serious. All they said me say and asofo bebre. Asase so nyoma nkwa na omutwi nipa dwen kosi so. It is one hwe yi a na one nanti nyame asemu no wa ma obra yi a udin timi nkwa nwumam. Debi. If you say atenefo na ekum. Ampa. Hosu ye man bright. Nshanka skuso de da. Amen. Paul nso behuru say ono nso ne din e won nkwa nwumam. 2 Timothy chapter 4 verse number 7. Paul nso huru say abrabo baba ni nyame atuma oye no nukuram no Onyankopon do ba kru Yesu Kristo wa tworo ne din ekọ ne nkwa nwumam. Ma onya ha. True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village. Oti branch ana moti enkai. Ukuera bia ye mpabo, ifiera bia watch na me dan ya sore. O hwe me. Woni gi nyame asem, woni gi say ubekọ gidi asore ya. Number na the screen ase wono fa. Na eni eni nkomo. Na ye nkyere okwa na bra na ye nyina nsum nyame nyankwa. Amen. Amen. 2 Timothy chapter 4 verse 7. What you say? Wose okopa no. Oti Paul say akopa no mako mirikano nso matu gidie no nso makora de aka eda me ho me hwe kwai ene tene abotira awurade otemufo tene no de bema me da no. Hallelujah. Amen. Yakatini abotira de nya dankwa. Paul knew his name is written. Ampa. Abra was sacrificing the bonim. Everybody Yesu Kristo di no ewie ya no. Obone bra se okrunkruni. Ampa. Ena wakọ ebone kakra na wakọ pata. Ena wakọ ebone kakra nyame vanja wo. Ovanja wo. Me ka no kra kyerɛw. Atene fo na ekọ heaven. Se wa nyire ho a udi ntimi nkom. Debi. Shanka Kristo di da. Amen. Wase okopa no mako. Yes. Nyame adwuma kakra no wabamu abu. Pabon kura mi nkobiem. Asenka kura me jai. Na no me koye kura no me nya sika. Nti me kura mi nkobiem. Wonye serious. Eda no osuru bom na asase je so ani Peter ne Paul me negotia wo. Paul yeti me bono no wise obi a wawuo. Hallelujah. Amen. Wase dia kura na betete me Kristo dom ohia. Ahoyehia ahokyere. Ekom. Ebrom. So e kakra ba so wabon se asoro kura wo so nkobiem. Wonye serious. Hombone na epe wase wo. Ampa. Ishanka oba de din. Amen. Johnny break Kristo. So just here. Yes. Number 1 to pose. Owumo enkomo ubetina ma Kristo. Ampa. Na enkwagia no wo satimi akabi. Yes. Shanka Kristo din. Amen. Ko okopa no mako. Mirikano matu. Gidie no so makora. De aka da me hono tene ne abote. De aka edawo a me hwe kwai. Ana tene ne abotra. Awurade wotemufo tene no. De bema me da no. Hallelujah. Amen. Odofo me se bomodin na wudin kwankwan wumam. Wani ade a saminu mienu nya bia yakoma betoyem. Ampa. Asase we asai. Boninti. Etotwodi abose we obesai asase na wasa atponyefo nyina. Na kuro bia ye fe New Jerusalem wode atenefo na ekom. Yes. Ubekobi ana wunkobi. Muhammad ya montante onyame na ase. Munti anopa yinsem amene mo kane yi. Munti ni ye. Na monte Yehowa na ase. Na insha wonumu. Inshanka suso den da. Amen. Atemu da no. So ti ase. Buku no a eye nkwanwoma no. Eda Nyankopon anim. Eda nanim. Ana obofo bia no ho den.
ejina ho It wontimi nsiniki enkotwuru di nhyem David. Daniel chapter 12 verse number 1 wontimi nsiniki enkonkogina ho emfa wudi nkonkohyem kekame engo Daniel chapter 12 verse number 1. What was I? Abraham na Michael. Nti Abraham na Michael Obapoma. A wogyina ho. Ye wogyina ho. Ema wo man no be sori agina. Ebe sori agina. Na ebeye wo ye hia bra efri se. Nti atamuda no sa abeni bom na osoro jesu a Michael gyina Onyankopon nifa. Yes. Wogyina Onyankopon anim. Ampa. So ti ase. Ana nkwanwoma no so da Onyankopon anim. Yes. Michael na yesoma no. Michael. Fanguma we bra biem yese onto ono wogyina ho. Sorobofo nyina pani no. So ti ase. Ampa. It was Michael bofo pani no. Obasori agina. Obasori agina. Na ebeye wo ye hia da. Edane be ye hu ye hia da. Efri se oman yi ba ye no beti na brɛ. Ja wiase we betim ho. Ema da. Abepem na ema da. Na ebrani mu. Na ebrani mu. Ana obachi wo manfo afri mu. Safo ni nyina ebesi amani pa nyina hu. Na ye onipa bu ho ma Onyankopon beje wo monka en ye kenka akere nko. Wose na ebrani mu. Ana obachi wo man afri mu. Obachi wo man na frim. Obrani obehuru se watwe ni din won nwoma ni mu no. Obia ye behuru sa. Watwe ni din. E won nwoma ni mu no. Obachi no. Obachi ne nkwa. Yes. Obia ye behuru sa ya tworo ndinti Michael na ebebiebie. Obebiebie nwoma. Me na me ka jo. Ti have nyankwada asem o. Nyankwada asem. Ufra zo ba na miemi angrofo. Miemi omo. Obabia na ne beda odoni dawie so anu atworo ndin. Atwe ndin. Hallelujah. Amen. Enwuma wi a wudin wo mu ntebe boa. Bataza. Rade baba ne nche. Amen. Si asem dani pa so o. Asem dani pa so. The brother sa opankwasi sa opankwa. Ti asem me no kani ye na owu achi enkuntabu ho. Shaka skusodi. Amen. Wase na Abraham no bachi umaye frim. Obelo behuru se watwe ni din won nwoma ni mu no. Obia behuru se watwe ndi won nwoma ni mu no. Verse number 2. Yes. Na wona wadida form dotie mu no. Woma wadida form dotie mu. Wo mu bebrebe nyane. Bebrebe sore. Na ebinum beko dankwam. Na ebinum so beko ahurade. Ani da hidiem. Hallelujah. Amen. Ebunsam jemwa. Bonsam jem. Ya no mo bi dada say bunsam jem bi ani ho. Wopra. Ebinu be ko jema ko hye afebo me pacho mu hunu owo no kro dagani enti nkwanwuma no maudi nkom. Yes. So ti ase jawiase to baabi na botre na ebra hwejuma ho ye wonsa no adwuma kra kire se nyame ntiw mu wonsa no adwuma shanka excuse de da. Amen. Honensi hwase bu mama me. Verse number 3. Yes. Wase na emadwuma no be sene se de wiem hyere. Emadwuma no be hyere se de wiem hyere. Na wona wadani nipa bebre ko otini mu no. Wona dani nipa bebre ko otini mu. Obe se nsoro ma da pem. Hallelujah. Amen. Ti wo mu kan nyame asem onukurim no. Wo chefa. Ye nom. Sofo be echi nom. Ampa. Ene ankaya no a omu ka no kora no. Yes. Wo mu de ba re bai. Ebe ko nkwanwuma. Ampa. Enso kura je se wa bra botene. Shaka excuse de da. Amen. Ya wa bra bobu on ma wo bobia. Wo dintimi nkwanwuma. David. Can say Galatians chapter 5 verse number 19 bosoma me tempera na so. Galatians chapter 5 verse number 19. Verse number 19. What was I? Wase na honam nnwuma de da di pefe. Ya bra boboni a saudu ni padua ne ba ebi na meka edoso. Ebrenti na me bubobi no majabi. Yes. Abraboboni a saudu ni padua ne bi ba. Ema wudin kwankwanwuma no yentie. Ene adwamamo. Dedi kai adwamamo. Efi akohwie. Hallelujah. Amen. Ye ke fia. Bema wone ne yonko bema eda. Eyefi. Bema ofa oba ato. Eyefi. Bema ode ne techere ma fa oba ase. Eyefi. Oba ode ne techere ma fa bema ho. Eyefi. Praise God. Amen. Oba one ne yonko bada. Eyefi. Hallelujah. Amen. Oba all spiritual marriage. Eyefi. Bema all spiritual marriage. Eyefi. Praise God. Amen. Bible say efia ne yo. Akohwie. Akoshibra. Abosonsom. Adutuo. Otan. Akayo. Ahoya. Abufuo. Aperi. Kunsun. Empapamu. Nitane nsabro. Akobone ne de tete saa. Praise God. Amen. Tena fosika fododo no anu musifia wo mo ho o masa ye biaba. Emu asofuo bi no. Ba ketewa bi hye wo. We de kunya bi asika. Ensa ahudo nyina gum. Bebre. Twa bia no pa ansa no adware akofata akotane ke makwaso. Mu nyina man sakra pa mu wu am kogim. Rade baba no nche. Amen. Keka me ngwa. Yenum de tete saa. Di yenum ne nia etete saa. Na yenum na me bom kokko. De etete saa ne se bi ka ho. Bi ka ho. Man bet no. Yes. Bayiguro. Samanfrefo. Rade baba no nche. Amen. Manye mo ba manye. Manye madwane.
Ọba no nso manya no mensa nhwe no. Ahwema. Wo mo ya fra mo say. Ahwema fo. Wo ba wo baabi no aduane abetra kro kesiem. Wote aburukyiri, wote nkran, takorade. Ohweba. Sunwan. Wote kumase. Didi anu ada. Praise God. Amen. Okoye adwuma wo kurase no akonyim wo baabi. Wa aduane abetra. Aduane abekotra nkran. Atemuda wan sakra no ankɔ hwe akora na kira kwan hwe no a. Wodi nkonkon ngumem. Bogojem. Buku jima ko huna mane. Te Paul si wani mini yatete saa. Na yenum na mebom kokɔ. Mebom kokɔ. Sɛdeɛ mebom kokɔ kane no. Sɛdeɛ mebom kokɔ kane wɔ 1 Corinthians ne mu no. Sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi. Wɔn mo ba saa bra wɔ yi. Wɔtumi nya Nyankopɔn ahenni no. Hallelujah. Amen. What be a TV station? O ma kwa ma asanfo betra so bobo o madwuma hu dawuru. Ampa. Onsa eya causing harassment to the public. One sakra upe ukojem. Because we be eya hu ne se ndi won kwangma bia no onya nkwa. Ampa. Nsanko ba de din. Amen. Ti nyame ba ne adofo nom. Kakra meka achi nyame ma nyina ne se. Heaven no aye pakro no. Ewo ha. Ansa na udi beko we can say udi beko kuro no ma na say wo benya nkwa no age say udi ekọ nkwa ngumem. To my last quotation, Revelation chapter 21 verse number 27. Ye twa asem a me pacho bebre John so wo se hunu ye dro no ma ye ti ase kwa. Revelation chapter 21 verse number 27. Heaven ho no adehunu bia nkọ. Ye ti do chokọ. Wo se na adehunu biara. Tiani o. On say yakenkan you know Galatians no. Was adehunu bia nkọ kuro nim. Ampa. Se Bible kasa adehunu a nipa de se ni ho asem no woka. Yes. Wo mo a wo mo ba asase so a wo mabrabo. O mabrabo. So ti ase e. O mabrabo. Anso nyame ani. Anase o manya nkwa. O mabrabo mo beboye no. Nyame anya so mfa so. Ampa. Safo no mu nya nkwa. Wo mo ho asem no woka no. Wo se na adehunu biara. Ene de wo ye achiwade. Ene wo mo ye achiwade. Na wo di atoro enhye mu kura. Ene na ye di nkankan Galatians no. Achiwade. Asofo bi no makwa me ye di funu kwa so dem. Sofo no wo hyira ne yonko sofo ayi so. Mema mienu ware na sofo wo hyira so. Hallelujah. Amen. What you saw them do kwasi ada no wakokoto ebuo bi ya ye buo bi esi ho na okoto ase koto obompa ye fa so enkwaje Nyankopɔn mere kronkron nyame ni udi bompa ye mai sisi ni mra mere no amo bompa ye fa no so ono okobu atan ampa Yesu Kristo se ye bompa ye fa no so wo ko fa mere so ade mere wu ye wan so de. Hallelujah. Amen. Was a one more area right. Wase wana wo ye achiwade. Na wodi atoro ni nhye mu kura. Afoi wo mo ye ade ba ye. Edi atoro. Nhye mu kura. Entontompo. Eti wana wo twere wondin se aguama no nkwa ngoma ni mu no. Wo ye warefo e den na usa ho sa ko katiro bi se wu ne yere. Ade ka wana hye bag mu. Asamba da bi o. Asamba da bi. Eti nyame ma ne adofo nom. Abraham ni ma sam ni ko na wiye no. Da me pesa me kache nyame ma nyina ne se. Heaven kro no ayepe mu akro no enafom. For the one kasa fatoto wadwuma kura wo pe ho obi awie school ko pe adwuma hwe bra wo bre ansa na yafo wadwuma so ti ase na Nyankopɔn aheniem eti kakra me kan nyina ne se tro ne se adehunu bia nkɔ heaven ana inwamamofo ana de bebiem ho ni si ento so na tro se ati wona wo hunu se watwe wondi asa guama no nkwa ngoma ni mu no ati wo mo a wo hunu se watwede wondi watru wo no mu din ahye aguama no nkwa ngoma ni ahye aguama no nkwa ngoma ni yes me no mienu ye din be komu ana me me di wo hodada I'm telling you